asumdwe e woni pa setene mu Honorable Justin Owusu bana hene sen asumdwe wo hoyi eye ba akofo asade a enka ne ko mu bebu enti eye bono man ne Ghana fo nyina asade se ye be pre ama asumdwe aba ye nkuro ye bro no ye fiefie ye mantam ene ye man Ghana mu wo sese wo man bitumi tumpon ko nanimu a ya na ne fapem kese pa gina asumdwe so firi sen o man ya asumdwe enimu no ya na empuntuo ebo wo mo efiri se enipa be sori apre empuntuo ama na ba no nipa be sori akoka bie ama empuntuo aba no wo mo na atwa mo ho kono nti ebesi dan e na asumdwe atumi aba Honorable Justin Owusu bana hene sen obabu no mantemi mu ne ye ka asumdwe nsam de a wontumi nka nyina nanom emfiri mu wose mre bi atwa mu sunyaman ede hye kronkron ya wakọ akura nana ya anya mapuduo wose se ye pe obi a wotumi twi asumdwe ne kasa ya asumdwe ne ya asumdwe a wontumi nkasa nyina na ya anya mapuduo wonya ne ba bi kodin emfirim wei eya dance etrodo se nananom eboa e masumdwe ba enkro awoduo ni mu wode sansem wei etudwa wa bra National Peace Council ne nkramata wo sunyane bono mantami mu aboabo nananom ahemfo ahemafo nkramosumu akandifo akristofo mu akandifo wo mu nyina no na wodi dwumadie ye kasa ye badwamu kasa kyerem efa asumdwe betumi anya e wonananom menteme ho asene ensase manso eho Honorable Justin Owusu bana hene otie sompa mantamfo ene oman ni nyina na de di kan aye odo sa obedo wo ho woni wo ho awu won tan wo ho obedo wo nua obedo wo ye obedo wo kunu obedo wo ma obedo ono mbo fifa abusia ani abusia tenten I mean the nuclear family and the extended family na obesan ado wo kro obedo wo mensini obedo wo mantam na obedo wo man enyina ne sayo no oman na sundue no oman ne kanko no ebe pagya na sam Jesus na nanu ahema afo asia enso mu empanyimfo oso mpanyimfo enyuma ahodo mu mpanyimfo deda no me asuafo du mienu a mo deda mensi no ano ne na nanu aka ne mpanyimfo akai oru aswala ne wo mpanyimfo ne nyuma aku ahodo a na posifo ne me firefo mu nyina mo ka me giri sese obia ene de wano a bromantam wesa frento afa afura Bono mantami mu soafo Honorable Justin Owusu bana hene na de sansami etu dwanabusia wudi achi e wo Facebook so abosompa 98.9 FM na behwe wani so ade bi ena nopai na Kwame Owusu nkwanta bi sai bone mrane nsa ken wotena dwam e wo sompa ade achia bia eso no ena ni producer se Joe eto nsade frɛ Honorable Richard ACHEAMPONG Wemra hebedwani ma de hye wo bia East abato mpasua so atoye atifi mantam no woni ni di nkomo no wo kire se eno na wotimra hebedwam hobi ena soafo hwesi kasam ntotoye so yewura kanofori atabaye ede afinfinfin aban akomabo ho akontabuo ne betu dwa na usomusai no se eno na bu kanofori ata o ameka hwe o obegyina ho hye fufuo yi quotation no osore koye na de wom ne se Honorable kanofori ata ne na MPP aban aka kire Ghana for set sika asoafo ye de ma wo mse bosumi akatua no wo mo ahwiaso ha mo chichemu aduasan kupon ana ye fuwe kupon de ma wo mo no wo mo yiyi afiri ho afei Council of State for Crown so wo mo bosumi akatua ye hwiaso se ehu nanka wo hwe ani mu se sansam da obo ka kire Ghana for na nura no obebu akonta kire Ghana for se minister for akatua tete so no yetumi atiatia boa no akwakoduru siri du Council of State for tete boa no aduru siri num wanka hwe eno sori koye aban access any national no ene bi eden abadodu be bi ebade so so enya revenue make I come catch say government appointee ye bi akatua so 30%
when the council of state our pass almost aban omala 120%. Aban catcher say fuel coupon they my appointees in the better so. For catcher say foreign travels yeah better so. One would have expected say in the media review no. Aban ba the catcher say can tell we the talk money no. Service say and the yenya. No forget of one so say Aban discipline. Abana Tumoken or the Yajuma, but the minister failed to tell the good people of this country how much savings have been made so far. Media review, nobody review the NHA. No, Pebe and other catcher at Timofono. It's the bottom line, they say, Abano, the transition, and Koyi, and the idea say, in now, so they say, and the Papa again, if the beat. Into a catcher will say, since so stably, members in a year, we turn the corner. What a channel, we just payment, and so with Tiano. Once in a day, and because of that restructure, in the budget, program says half year, no, but 28.5 billion Ghana cedis in terms of interest. We know what only 15 billion. I now say a difference of 13 billion no because of that restructure. No, what the Canada went here, then it's pressure any Canada so that's a city no agenda. And not only are there pressure here. That other party to one of the rates will dawn on you. Because can you function? I just postponement of the payment. And why? It is okay to say, the name of Koye, the Bisa, I'm not a name to 2 years. I put them in what I need the corner. Now, gross position of 2.8 in our budget, no, with my revenue about 1.5. Onipokasa ye Bia East Mrashebedwani on Munyamfo Richard ACHEAMPONG. Na share war Facebook swen. And Nana Quanta Bisa Tanasia wa Makwan Emma NDC. TV. Any NPP Amanyokwana Msifono Tanasing. Extra woman drain our budget to Croy and Ra on Munyamfo Canofurata de Cotuja our Mrashebedwamun. Bono man Tami mu penny our Hesica Samson. At the matching year, Amanyoku and EDC Yora Isaac and Ponsabedun. Watching a drain at 171 was said, and Ronabo Canoforata Sabi on SUNYANI. A Sabi Krama Tafrin and Yas into an Imfedie. And Wajina Ghana for any catcher almost so. Economy no near May near my tenos and near my ben at any. Was say honorable Canoforata. One no but now says so for Hesica, some so a film Pinunia Dunuminu. One kasa ni party mu Mrashebedwafo be said your watching. Esori ka se papa ne mmone ho modin ti yempa mo no. Wono no wase wasesa bibi. Owura Ponsabedun kire sen. Onabu Canoforiata afie etwa mu inflation huri ya kwadru be 54% ni akire. Na na wohwan so be 12% enu be 15 krade kwa 20 debate wo say mabom ho modin asese economy no. Wo say economy no afa kura na ato nsuo mu a esweme. Amaya we are seeing this is how they are seeing the economy. When you say the whole African country, 54 countries, okay, free to yen your tosum economy in Omomodicano, dear no me, magic benom, a prudent measures are put in place. And you mix manage economy, and Mamuan Kasankasa, mu MPs our parliament. Don't wanna basse, Papa no deni muna, or my economy na say no. Sabapan Munini Frio, and it's Sabapana Sabajano say, yen expenditure, any income, or Babe mine breakdown of that. Papa when a catcher say, young IMF, we are a credible country. And now we will not go there today, we will not go there tomorrow. And nay, what Yakojina IMF was saying, Abijina wash at the white, Ebe Candian naturally. So the economy, what the economy, Aqua could drum and so we are, Obia Hocherno, would it be beer to Naquema and fan. Inflation, would the uncle could do 50-something% in the history of Ghana, bare 50 years ago, and the Yasa inflationary rate. What you may reduce by only 12%. What would you say and some mount? Never be offer free and offer free. Oh, mount home benchmark, Edia say, or performance. Sabi you, Uko school, Nessa, woman, you more for my Nessa officer who to me a ball home or dear. Nipa or now don't compare. No, your performance cannot be measured with anything because Nyamu Yenina say, I'm a monument. And instead of you to bow down your heads into shame, baby, I'm only Ghana could do. Ani ayati ye ayora Isaac and Ponsabedun wo ye bono mantemi mu treasurer e de ma NDC amanyoku ye ko ensamfofro mu na wotwetwa mu no Ghana Mrashebedwafo etena ase na wo wasetena mu no Ghana mamra no emu ne fa baabi a ewo ho ne sen se obi yesusu se okwadi ne yonko wo kum nipa ana se wode enubone wode Ghana gold no afiri wo mai mu akonkrofo man so nam konofe kono
kana sichi kwan so a ya kyere onipa kro no ya hwehwe ne nsɛm na emra ne bɔno a kotu etumi bua sɛ yenkokum no abra ya de ahoma ɛsan mene anasa yemfa ne nkɔfaren squad na ya kyekere nani ya de no agina hɔ na afei abranefo apoma tuo ten ne yakum ne bi na saa de no ne yata fra no sɛ death penalty mara hyebedwafo tena se na wɔtwe atwa mu no wo mu nyina kɔ bankuro mu ayensa kyerɛ wɔ Ghana mara ne mu enti sɛ wo bi akum nipa na ye kum ni bi no afiri hɔ sɛ ɔmampani de ne nsa hyɛ ase no wɔ san a emra abane ne sɛ obi kum nipa a wɔbɛda fiase ne nkwa na nyinaa nti sɛ afɛ no wadi mfihye du nwɔtwe na okokum nipa na mra ne bɔno a obeda fiase saa ne na aka nyame de bema na di ewa asase so na ne Sompa kase bo ekɔ SUNYANI so ne ade hye bi kodi nkomo ɛna ebisa wɔn sɛ saa mra foforo ya bai muso musanfi sɛ enka first ne dia Bible kura be kase de o twese kan ohun kranta no na so sɛ si ade asi afra de bi human rights enti obi kum nipa ebi kura ba wiemu na odibem nti yedikuni bi enye yi nti mra foforo no muso mu sɛ na ɔmo kyerɛ sɛ susuampa wawo ba adidia 20 years 30 years 8 years 7 years na wo ba se mebo na nipa boni ni nsro nyame akum na wo se ma yenkuni bi emre we de enye emra na ne ho first ne se nipa obi kum obi a yenkuni bi no eno ne kama because so bi kwa kokum obi a obadwen hu se me so ye kyimi a yebekumi but we no kasa ode ne kosuma obetimi anya adwen bi se da achi bi no ebia na mojana na se oberurum na yejana nti se wokum obi a yenkuni bi na enteka esa na anobe brass like obi kum obi a yenkuni bi because the entire make us say obi asori ade open waye obi asori ade open waye na won say Ghana mra no akoy bibi say te so ukum obi kura waye den wo kunuka because ebe wura ma because of say pakono was kakakra bi ntino obe ma na obe yu na bere abe foolish case ndi ka me ma adwene say titimra no ensan bra say ekum a ne ekum bi na efe denti a me petete de na say de odi ye hu say utwa oyonko a moja beba na utwa me soso a moja be den ebeba ndi hu say ade be ye me ebe me enti o say ye same to you enti ukun obi o say ekun obi ye den eshanan because me to me ne pa de okumi nua anasa me papa wo police ni a be police case ne de no kra ne nyame ne mebo odua ama so wu ato me nua ne bi ya anta na wo de wo be try to wi a wo ba ma ba na nyini maza dabu ba yare kura na usu wani su na ba no anyina bedu be na obi akunu maza me kamodoki o me makaka pe me sa kamodoki me de say okumi ba dia me dada o me yo ko aba no na me na me sa ba no china so mami asume na ope maka sa ba me de so ya yi me ba na free man so se me hia no a wan hwe kura no a be ha me nti me pese me hia no kura abusia wa asema wuti ye SUNYANI adehye bi na oba ye Facebook ne so an bo Sompa 98.9 FM na behwe wani so ade afia etwa mu no senanka onam SUNYANI montene so an de na wuti ni ya boy ya ba Sompa eti na enkrofo nya akwanya se afidie bia ba SUNYANI na womwadi ya daso ne ye Sompa FM ena womo number ya de hwe wo machira kwan eye 98.9 ene ye wo fa SUNYANI a na de wo tie nwom etie de adehye papa wo de afidie no to ofiri ahomache a onyanya mesam krogen ya futu ahyemu ma afei etoamu ema no nsia bo na onya kaseyebo otena ho na no nsia bo wie pe na afei nkaebo aba enkaebo no na sem ode beja Sompa ye nanso ne kama ma ne wie pe na fe wanya akwanya tie wo man mu nsam ama abedwafo akyekira adwen wo ho no wanya akwanya no afre eno ye ade akyea bia ewokoda ni mu a na se na ligi ho se ball bo akansie mu nsam na otie no a dumienu bo a wanya akwanya asan tie wo man mu nsam se kasebo otena fidie no ho afidie ni num kasebo ni sipe na afei onu ankasa sem bia to no afie twa mu a
ɛyɛ sanka wɔn maduro kura nku ne ho no no obi abɛka ne de wɔ na menim dwumadie so sɛ me de kura de sana enya hwi na siye afei wɔtena fidie ho na no miensa bɔ no watie mantamu kasebɔ ni sia na afei wasom so wodi asa ɛwɔ sompa driver so wɔbɛsa atie sempa no nsia ba na afei ɔman mu kasebɔ atwa to watie otie no wie no ɔde na fidie no ho ma menum ne kakra na nkaibɔ di so otie nkaibɔ no wie a ene esa brede no nso abɔ de mempa baabi nkɔdɛ na ensam wasisi a ehu bɛma na hwɛ ne mayie otu anamo bi obɛma na hwɛ na nam otuo mu yie no watie wɔ nsam sisi dwumadie so otie wi afɛde na ne ho atɔ ne fam ɛno ne sompa 98.9 de ɛyɛ na nyame adom a yabo no ɛbaaye no afɛde baabi a wo bɛfa bia nso de wotini Yenyina ye tie sompa ɛna sompa 98.9 FM no nyame ato nsu aguso amana nyini anya afe senke wo ye onipa da sane ne anyensen awo no bo so me nkro achi a ke ne yebeka se odi ne birthday ti sompa nya afe o na ne Dr. Blessed Foster ya wo ya afidie ewura afidie kofa bai ti kase awi adwe akwara reso ya woda so da yepa wo so ne da ye kase me fa afidie papa nko sunyane nko som sunya de hye no wo ma ne ba Bernard Oforiaje betena sen ewo sompa de achia bia so no wo sei pharmacy da koma sunwanfo se mbacha wo se me fa se da mra wo se anopai die ba bi wo no ntime sunwanfo enkasa anopai to se minya ne me nyina na se da kese emfa nko ni team members no no mu ye adwuma osunwan no na ni ajesronko expectation has gone beyond but the capacity of your own manager manager bi aboagye BOADI yaw where he has hold the fort to where it has gotten to no amana ni agye na ni asopa se mo agye adwuma no mo yese ye modea na mo ye adwuma no amana ye sonko no oda no wada because oni say we nyenkofo na yada so ye na egu abonte bi they do the work opinion ma hye ne makama papa cref mo ba adwuma no kama mo ye bibia kama ye ntisunya ho asem boni bia na isa ya sedada na beti mama ti bibi wa sedadi ase na ye ka chen yankopon no e no pe na beti ndia masunya no sompa staff ye mama yuko ya minhira mo no nti na ni mamo se ye koye nim no mo be fi adum akọ adum na mo akoso ye nhira na radio na be number 1 osunya na owura ha obi ase wo pe radio a sese eno ane sompa na na obi ko aka chama original hospital radio na yitu na osunya sompane ne aka no na mani ajepa said that is where we've gotten to and this sompane the number bi o say dey ye nyina ye tie sompa ye tie sompa Ora Bernard Oforiaje ene be gina mu de ma Dr. Blessed Foster adwuma kofa ban and what is answer me to dwa na enu achie no Ora ABOAGYE BOADI yawo ye bone mrani ABY the man with the magical fingers Wone sompa kase BOADI nkomo no ose sompa ayedi afin ye hintasem ni nyina nya dro ye tiefo ye wotwadi ampo nyankopon eye wo mu abiebie wo munwuma wo ba ema ye bo ho daro ma wo ma daro manti ene ye da so etim hwei ye da wo mase ede na se bema yankopon se sompa ba ye wo ha ye so ama ye di eye afe ba kon ena de to so mienu nso ye de bema eye wekesa ene omo ye adwuma ewo ha se na omo de omo ho ahye adwuma ne mu no yankopon adom ya me ahwe so eme di wan ye ade a na se ne bi ekoma eye adwumafo a ye ne omo ye adwuma wa ha ena de to so miensa ebekọ ama eye ye customers a ye ne omo ye adwuma sompa ba ye Edempase radio edi 1 year wa advert ye bo ena de to so bi de na senso be ma ye Bono region Bono East ene hafo ene ga na nyina se omagye ya tumo ena de twato no ye de na senso be ma ye the CEO ene ne mpanyufo ye Dr. Blessed yankopon so no dae a wotumi di adwuma we aba ye Bono region ha a SUNYANI ye timu yi nti de na se be ma ye ono nso yankopon ne ye de ne ye nti beda ye Bono region Bono East and half ene ga na nyina beda obibia ase so ekusu atie sompa a ofa bebia sompa aya kana ye ba na ye se yabo yaba basisi ase no ye nyina ye tie sompa omagye atomo nti ubo na bebia ye nyina ye tie sompa Yera ABOAGYE BOADI ya na ye general manager wo sompa FM ewo SUNYANI na enu achi ena kasebodam ye bopini adwumayefo ne dodo na ye bi so mo sen
ene wufa kromu a Sompa for mu jimudin obi e ka Sompa obi e ka Sompa ama mutiri mu aya mu de mo na mana mutiri dada mu kon ho mo awu afure odi kan ba uhuru na furu no be 2 hours ansa na wapie mutiri mu ya mu de na mo amadi afi mo anso mo hu madwuma ne sayin Sompa aye juma nyameni ye diniye ena seme mi yo juma eni ehunu sa kandie bia o se juma eni minya na ema me ho hare me woni a management support eti me ba ema yensaka eduru me obi kura na wani nana afumu na aba ehum so wi ase obi eni wa wanya ne opi nyina ade but ye de toto ho bebi bia akọ na mo a eya yenu se ye benya ne esinsi ama ne ma nso kura na etimi akọ nim sense ne ewo mu eni etimi asom Sompa nso ama bia to de nti adwuma rura ene ye adwuma mpanimfo nso ene ye dini ya yenim se ye koye nim no ye benya ne ma akese kra sense ya ye hunu ne enye je ne ketwa 1 year of there na so bi wom ye ba ye firi bebi na ba o hwe ne ma ye ba ye na bebi ye ba bebiri nipa bebiri keka nsem na on the new radio station ba ye nche e okruma be 6 months 5 months unto om kabiem ti ye ba na bebiri adwen ye o se ya na Sompa ba ye but 1 year na so hwe kruma e to da kura na edum na ye wa abonti a na de no madum ade na momba ti no che se 1 year na e ba no ya make impact panti no ye be do bibia se still om for support nya de entire chi na ne ma bebiri ogu akwan mu a ye be ya mo Edugo abina say adwuma bi say ba most of the time na adwuma yefo na ngasa wo no kra nche because adwuma na nche but adwuma mpanyimfo ne ye di ni me yenda Yankopon ase Yankopon aboye ho ban ama afe akwa abetu ye she adwuma na se no mo ye ne o mo sha ase na no kwase me wo bese obi ada so ha telling you say adwuma mpanyimfo ne Yankopon ne ye di ni mo abontin so muti ye de omo de ho asem de yenka because omo na ma ye Sompa ba ye beda omo etie yen ye hwe yen wa bonte be do bi ase omunyina boy hu moden aboy na ma adwuma yadu it's been a very good 1 year ye boy hu abaso omo wa bonte so nyame nhiro bibia station bi ani wa abakromu ha etima making impact when the first one you done Sompa FM initially so you say 20 corner station be approach corner you don't want to go because uni gidi say work on station in begin na say engine but Sompa ba you know afi ni otimi say mpanyimfa bo mo ban management en fasa da mo ha o mo se kuta station nim o hwe competition o de ma station say bi o mo ko mo debate 15 years 10 years wa dwanu na Sompa ba ya ni impact na wonya ne very very huge and ya sada kese o se de manya enipo ekasa ye SUNYANI Sompa FM adwumafo ni bia bra Sompa di afe na ewie ne so adwumafo de esemo amobeka abom ho abaso ma yentinsi krom de na fidie da 98.9 ye men ne emisa ne sen afidie watia nya bia ye di afin ye sommo ana mumom na mo somo yen yetimi ye dedodo ana ye kra ye ntwatew ne ye de hoho ye ho SUNYANI hye se Sompa Semo ama nanka yedi body buna che mu boy ma pa nyame nhira mo me de asema metimi aka no nyame nhira mo pa because mo correct ni ma bi nyame koso anu nhira mo na adwuma ne nya big mo na ya anytime bia metie mo especially mo sports no mu wura baby mu wura ntokuro mo eyi football ho nsɛmba na poku program nsɛm sisi anytime bia ena mesanya afutu bibiri film program na moye ni nyina ye kama nti se ne se de be ya mo ba hyemu kena na ma na akoso na embassy se mo be ye ne nne ekena na moye de mo atwa so nti wo se mo yi mo koso ye ma ene ye kama se de be ye de mpuntu obebla sunyaman ana se obi a woti mu bia kesene mam omo nye ahomaso se bia program no modi unse wo obi ya de na se onwu se nipa hwe ne bebele ana se mutie ni bebele na akoye se wanya ayibi kakra se de ahoblase na mo anya na hyase na omodi ye program no omo kita sa ahoblase na mu nkoso mfama na atiefo nso ombokoso a atie Sompa omo program na eye kama o ye danyame ase ma Sompa fo se mo ba ye mwanya afe Nyandi pe nyina na mu bie radio station say ya etimi ba say ne di kan ne beka se nyame wo sramo na na etoso bie Sompa se mo amasunyan ha dia kasa mre dia bie nim ba bia nkaye mu binum aduru Sompa nyame wo sramo wate na ne mu kuso amo ye na mo nkoso na mo nye program tatie pa ye awia na minimu amama ahu sunya de ne ba bie ma na minimu
se wiase uti wo wiase na uniska anase bibi nkoyi a menku ho utiti nsembirima nipa host program na ode se adme ba sontam ya mi osra monkoso na munye niema munye program na munhye ne muso aye ne bi nkran ya da mo asema mo sunwan ha kaye mu binim de kayayira abusia enade ofa sunwane montene so a enye yabo bio de wotie ni yenyina yetie sompa sompa dia fe atiefo a wo matie sompa na wode wansami ebetu dwa na yenwie kase eboni taw bra Facebook so na bo sompa 98.9 FM sompa 98.9 FM na hwani so ade bi enne na kwame owusu nkwanta bi sa tena na dwam wo sompa ade ache bia so an na sompa di afe okosoa na wasom no ena owura Victor Amoako wo ye MPP badwam kasama afuni mu ba ko tena nanim na ose nana asempa bi wo ho asese me ka kire Ghana fo nye da bia no man na tete o asempa wo ho ne se won ma yeko ayaresa bia ya tire drama yenkoto am wo mo di apomudin si achi ba na di djuma no na bai di wo muka bebre mananse krom ka so mo ko ka shenkare na onim se abaye tumi atua ka ni nyina ma won sheda ne wo muka technically and strategically wase aban tua kwa watua 350 million Ghana cedis na watua ni say no me wafutu nso the mass service providers now share payments ahodo a aban we atimi make it to the National Health Insurance Scheme ka twitwiri dia na wo mo de me kai 2017 I take it over now share well over 1 year ka na health insurance for the service providers ana NDC aban intimintua na asem dede na medenam ekirese well over 350 million Ghana cedis ena okoboy ene nimpanyimfo advance to health insurance service providers Ghana ban yani omoka esanse grace period na yede review ni auditing no ekirese claims ahodo ne vet ne de keka ho ya ma ban 6 months say by that time no ya wie no atua ohwe from January up to July year na se etimi atua arrears in up to January na just say tactically no yani omoka me can say no na mesre service providers so it is not enough for say aban ebe meeting a part of the contract or the bargain na mom si atua no services ahodo esese mo nso mo render the matimamfo na aboama scheme no etimi afa ntuma pafra no mo hwa na monye na health providers enura hodo aban aboka ye this woman resources ato na egu hospitals ahodo a ayarefo a oye innocent oba gina pharmacy ho a instead of so be kamu no kura kire no se ebia ye opara e wo ha Piriton ebi ni ho wei e wo ho na watumi ahwe Ghana yare ni animu se ya watwa ne ntro se ebi ni ho na wo pharmacist wo hospital wo mom na kire yarefo se wo kosonwa kuromu a brono wei so drugstore asimasi drugstore ebi wo kona koto na stress ye ma no kuredie ni animu kan Ora Victor Amoako eye NPP amanyokuo badwamu kasama afunu mu ba ko no de sansemi etudwa kase bono asi demufo no na boaboa no ora konyo pepra na semu Prince ene Brown ene de yakwa abefo kwan so DJ Kazopi ena wogina chire e direct sound no videos ni nyina kama Midi ede akuanyako abronoma Sompa at 1 1st August ya mehu ayiko ya sorry na the man with the magical fingers in the team no at the Sompa drive at Wason. Why you crowd say we benya wo chefa every